started having goosebumps. Me say yes, papa na te kasa. They na ye yen wate. Yempe politician bi Asanteman. Woni akro so you so be NDC, obey NPP go away from Asanteman. Never attach Asanteman to any political party. Yempense for some of us in here sorry the any brand sorry. Ubonim say wo do NPP chair Asanteman go away. Unim say wo do NDC chair Asanteman go away. Yempen kwasem. Because said you hene kan no e wo mbrem say niema ye de ba be o manager pade no o manager pade no ye so tax but mu di gu ho no man kwasiafo bi te bunu mem ho no edi papa na dem emoa mo ti wure mo no mo di basa mo di aduane fo mo yare ye mo to ambulance na ba konfa no che na munim sa teni na mo di papa no konfa no che no ye no sa mo ba ho no ma ye mfiansa nka nya mo hwe be ka ma ba chi mo kunkuma guo mo ye nkwasuafo mo da konfa no che Asante fo mo ba konfa no che Asante fo na ye te ho no no mo di atem say solicit for fund in the konfa no che Asante fo ja pade konfa no che o musika na mo gine de beto Asante fund him. Comrade, me bisa question be. Se oshe sabiera posture as Asante hene. Now the share ahemfo aka wo Ghana. Now the compare the chieftaincy act no. Ujidi se ahemfo aka ni nyina etse asese de yewre yo mbabua no. Meka aman hena wo those ones are omodeda that tribes bia no said ye wo bi. Ujidi so omuka bom a ebetima asesa Ghana na ebetimi aboa da ye dache. And Okwasem say anka it will be the best decision ever. But Asem say bisa say will it be possible? Because say one say power struggle no akwa ye hawa beto omuntem. Obi a pese wo kire say owo ho. Obi a pese wo kire say ono so gidi no hu say ono so no owo ho. But the wiase no nyame na wo boye nyina ye nipa na ode nsaten go nsaten na wanye nyina pewu. Eno na bi no mo adwene mu no no mo nsu ehunu say even abusua mu kura no ye wonua pani wo no so nua keto atimi benyeska na pani mo na nso no. Okay. Is so mo betia say say nyina beka bumai still this enya ba ku bi a obetimi adi enim ni aye no omo nyi ntum sa. And you know that me no me pese ye dey adwene beko because it will never happen. Okay, me ba na oji me bisa now when him say you are washesa ade na say. Yes, and na make say meti Washe unzo washe no busa washa say wo keka ahemfo ni bia bom ama oma ye ba kwa mom de aboa Ghana mpuntuo ne ye dache. Yes. Enti no to na na washa ase no. Okonkran no okomfante no oko friend say togbe siri me guso a minim say o ye nhye o peso oko yendi so kra ye oko yendi so yes they are building you something omo or you better assembly say ma menchire wade enkran for hin na say ono so wari was na say gab kakra bem o twen kan hin no ba ye na kire na agenda na ye asesa me pese metwen ko obi wakama se papa saba ebe opem so agamashi ma kire na sa agenda na opem so etwen no ba ye no na ye asesa he sa enkran for no dina ho me pese no be nya alliance bia omo ye fuchi wo bia na sa akra ha na me wo omo ye fun ye pushing straight say Asante say be ye de we da ye mind dada ye mpe obi ahode na ye nya ya hode ye gina ye na so dada he ma me ka ze me jiro ben hunim say we ya Asante na say wo pre security service organ wo bre pa me ya 2005 you told me certificate na I tell we Asante wo police service organ wo traditional me to ho na ye be ma akwan ti me to ho ai no nwe the submission ne ma akwan traditional de me ba ye de ni atofo ma hwade anything no be be sere opem so yes me na misam na ka da bia me ka wo say se nipa tan wa utwa uti de man ko be ka cho say se ka na de twa uti no krampo na nya na mtu ko no krampa anya fe na ni nso I tell you me say don't try Bible say to obenyansa ni funu ba kwase de we kire futuo. If you see somebody tawa, somebody hate you, don't trust about convincing Panama Edna outside. But never did you bra. As Antifo said, you can't pay two we are okay with ourselves. We don't need anybody, we don't need their support, we don't need them. Yeah, yem pushy side na the open so starting now with the chrono. You know, because mommy administrative headquarters. If even to say a team we need that federalism. Yeah, but boy, Asanteman because your boy branca, so I'm not about to Kenya say.
Hey, me see any traffic or so free KJT and say no nine boss so free KJT ko Kenya say. Free KJT ko man ponten. Free KJT ko krono bit me 3 hours okwem. E de be nkwa. Okay. E de be nkwa. Traffic. Traffic. We can Kumasi shoot. Akraba na be. Kumasi ye ne kro. Sa unsa yewra kra o ka che IMF fo o kasa no kan. Say transportation de ebu akwa na edwo Say nko pese ye nya kwan a dem afiri edwo to ebu akwa. You get my point? Just say what touch on so many issues. Yes. So many issues are. Sabu the mama mpanyini kura won men ho obedwini the next election. Inti the measures so many issues not touching on. Yem push platform because be yem push na on top up and then company when say ye pese ye tie when politicians na twe condemn achu ye pese ye tie o makwa akodi sika no masa transfer wache no mu yo masa na edi atem and you tell us Asantes are the problem of Ghana. Ye problem ya tie ho ase. Ye the problem na ekọ. Ye tie ho. What the problem na mo so mo fa mu njira nko. Comrade, when him say, boy, ya no can kwasi asemi ya yeke. Omo koji IMF scanner sa nkwala no mbechama wo mu. Political parties ni na enti. Oti Kenya for scabe no mu di Kenya for music I say. You sending this car. They send them money from Ghana. Omo che sika ma wo mu. Yes. Sa munye na mu nkodi. Na wo to no ke kan kwasi asemi. Na ade a che say wo be da be so na say Asante for ato mu obenye di atembiem. Yes, we are going to recruit our own security people. Asante ni unko apply security eduma me antu be panto ntwene biem. Because I'm gonna phone this so because I'm cran phone this to because I bon phone this into no more fire nyehwe. Who qualify pounds na you because we are Asante ni. Yeah. The time has come. Let's push for this. Let's give them their Ghana. Let's maintain our Asante. Thank you. Thank you. Thank you, comrade. Traditional, yeah. Ben Mr. Medmanu says here, Buankre Lamport on. Yeah, a dasso down, Mrs. and Cabran, Buankre Lamport are completely and Casanteman, and can you come and share it on the Mudiano? Buankre, from 8 years. More when you Buankre Lamport am I? Yet, Damasi, busy here, GMI. Medase. Sir, traditional. Yeah, traditional. Oh, I'm saying chief, yeah, chief Bobidika. Chief Pesoya. Me patcho me ba we ni di mara why ni me bema. You can say the person may send a little quick message. And you mean, Jamaican, you man. New York, mammy. Me can have you few than in a minute about by him and the Lahuba channel. Yes, bad. Asante ni yo na ebe moku hito mofon ebe moku hito mani Asante fi oji ehi ogbono Asante kegbe mepi ehi shin ahun manko be Ghana ni obaya ni na Asante ni town tie shibami ko ba Asante aye fanti ni town aye angologa junction aye zongo nchaka Asante egbele enijian ehani gbe mepi ebam hey pi any school itani ake Asante gbomo be afonjeme Asante peji money hagbe like mo ko konkro ni jeheko egbe abafonjeme ake gbomo egbe na ke for ekule street na no alo shipo na no alo man na no alo hey na no kimini wo tajipi ni te no ye magana mi ne ina ke wonyami me kumeni yo gama mi ameteshi amaya fata be me ni efetumo ameke Asante no he tie shibami Asante ni yo ne eke game hishudugba eka igbeto me hishudugba eke me fe ni baba Asante fe hishudugba je no ko ni nyabanye ne fe alo mo ko banye fe ni banye ni bla Asante shi Asante ye ma gboni a small boy egbele enibia mfe ehame shi ma ba mi leba ni ehani gbe me pi bla Asante shi Asante ko ba gama mi pipi ni mama gama mi pi ne Asante fita ni ani ga ifo kimene
Yeah, afata menkuma because the baby is Asante. If you any watch it, woman che, wadanche, one of you only bashe, fine. If I fake we gamma, Jimene, when you meet them, watch a man, when you may. Nyete pi netron is any Asante. Jimita and Yana Fano Bule, Mushab. This one of the baby. Cha Omaniaba, Yao. Nika Hoshi. Nika Ninja Abanino. Kwani mkufani yo baji na kamifwenye. Kwani nyeka Asante aba fekumi. Because Asante one year. Asante Nujimi. I'm proud to be an Asante. If you say me Asante me. And I want to rule my own destiny. Yeah. Tradition. Traditional. All right. You did come for this opportunity. Yeah, my me do as me no answer na matter so. Because a kwan bi so no eye anamo bi a hu se yewura atu na yewura atu na mo a wotu eye yen yesu a yekoso asu na tia woti bi no so no amfa no se eye agoro ana amfa no se ontena so edi ho dwuma na emum no tia wati bi no na mhu no se wa start your person odi ho dwuma ma ye cause we ade na ye boss de bi aka ho asem de bi na yesu ho se ade e wo se ba Asanteman kura na ye de ko ba bi fufuo ye de yen koku ye de yen gold ye de yen niam wo fom wa ha e de siesie bi no group na ye gya Asanteman na to nti mu ni se e ade a yewura beye na nisu ade hu se ebebe musa na e ade bi se de mi nua ba akọ kan no kisi ya no me free ha no mo nya me pochira na ko start corporate t-shirt be 50 and 20 bi na ma che ni nyina wo mu no ni nyina de betimi atwe wo mu amaye nyina ne se the federal state for Asante you see the only thing we can do is was yen so be rally be campaign kese pa de rich the only thing I mean for Ghana mremu say who plan for treason and a first degree felony and no punishment but there's nothing like fighting for freedom or fighting for your right. You can't handle them be sorry, I can't sim be brave. And now we are king now. First, you see, we are king now. You don't compare Morocco, you don't compare Dubai, and you don't compare that and that. And then, one story chess ampa or a king, Tinkamusu and the same view. Uni Pakona or Casa Simia, one I was a card for Floyd. Meaning say, a dear hamu. Now the Bakwami who and say, you run some more kind, we posted me page. Na me page ona me post here ko comments ni bia na eba na in fact sem na yura kan ni na de Ghana fo ja e wo mu ni se bibi bi koso Kumasi a ye ma Kumasi fo nye na ye ma e kotesa na ye mo ye ni mu Kumasi no ba ko be comment na sem kan ni say World Bank 1% okwa ba Ghana ade ntina mo pesa Asante fo ti o mu free ye ho aso mo ti o mu free ye ho a e de anya de be boy ye ho bra. This is the commenter one person ever comment you meaning they know say resources and everything most a free ha and a de koma a free Kumasi one a bank ha free Kumasi and a cover bibia on person mo dey na omoja Kumasi no ene Asante no ato honom nti wo mu so mu de omo ye nyina no omo hu ni say saa de na omo kana no mu say entimi nye possible na ye kasa we wo hene we ye king da kire say we ye king ni ye kotwa old time Central Market near the Kotu Dubai ho esi Dubai hinie Asante hinie wo de won so aye na mo hidi wi so aye enne no a aba se akwanya ne nya mitie yesufre ne nya mepese yensu tumi bibia bi no enne no no your problem the momo no the energy sector that he tackled and then even the school feeding program ne nya ma waye no die no they want to abolish it or they want to like disregard that no mo hwese o mo beka nia efa Asante ne ho but they've forgotten say nipa na all fighting for Ghana no aside everything no or Asante ne and then so obehwa mama kose de wo ye de bia na politicians na mudeji na mudeji mudi etum ho me na asem aye bibi wabra ebi ema ne nchen na ne kuro na otim na wo saka mo ye bibi fa ho ma no mpokora no muntu penye enti me de enne no se me ni obi abedi nkomo wa na me obi be kasa
This is not a matter of planning coup d'etat or whatever, but this is the matter of say, ye try to think of our own selves. See a bet man for Ghana for who's Asante, or might before joining Ghana, and this is the time you be to me a DNA hosto. Nate me a boy and ya hobra. And Yama Sadi when your campaigner, ye best start free ne ekro. Asante here and found ye, Asante here, so or no. Ɛde ne japadeɛ nyankopɔn de dom no ɛbɔ ne ho bra de yɛnyae sɛ yɛde asante nneɛma yɛngudi ɛwɔ yɛn fam ɛna me ne woka sɛ ɛyɛ nyinahi bɔ site yɛbɛstate to bɔ site yi ɛsaa de akɔ akɔsiesie nkran ɛsaa de akɔ akɔsiesie akra me se mewɔ akra ha sei bra bɛhwɛ time a yɛtumi ayɛ obesi bi lamte cycle interchange awie ɛde carpet ase fam ɛwɔ interchange ase ayɛ drawing egu ho yɛntumi anwie ɛyɛ swame runabout mpo yɛntumi anwie swame interchange ɔmo ka swame ɔmo ka anlaga junction deɛ ɔmo ntumi anwie ɔmo ka santase runabout ɔmo ntumi ankɔ ho we nyina yɛ nneɛma a ɛkɔ so tia yɛ ɛyɛ strategical way bi a ɔmo fa sɛ ɔmo de bɛbrɛ ase ɔmo betumi ama nneɛma ɛnkɔ yi ɛmfa ma yɛ timi deɛ meka no sɛ so yɛ asante ni adi bi kan ma wɔn ngye na yɛ proud of yourself. Emani obi eka emani obi eye emu abamu da nko nipa na woka sa no onya ya na nko ya asante ni bia na wonye bie no eye yawo ahomtie ene ani bre ene mo de keka sa what you say e be ka chance asante for na motuma ba ma MPP na mo me see so okohwe isi e site wonom anwumre ya me ne wo kasa ya aba NDC nyaaye ewo Ashanti region 2024 election. 200,000 more than 200,000 more than the Omunya no voter region almost say a stronghold. It didn't a catch was Asante phone to bank one way. Name will be a 2 bad dream say we bet me a boy, we bet me a boy. Then so Omumi no abako obi aba on fanani emayahu because NDC ni say me ye mo krampa omo ntoma me MPP ni mu say manya mo krampo na ombeto ama me ena omudi ye di agoro ena mo gyan niam e wo se ye ku first start from market esti wo ena eye rote ku first start e so full interchange ayanwie entimi se NDC ameya MPP for na ba omo ntumi amoye e die bi nti ye de se sia no this supposed to be the campaigner e wo se ye di akiri se ye hia se ye be federal state na yebetumi adi ye ho so yebetumi atoto ye ho bra ama mpuntuo ne nneema ye hwehwe no enso atimi aboye na eba ne se ye a akwantuo bebrebe kura asantefo betimi atu akọ bebi ekọpa adwuma na so beti na nipa be hu se yes Ghana no ene ne a ekoso no sa asantefo no nka ho a ehu ne nei no mu hu ye so mfa so no mo si Ghana asante ye problem a we will leave the Ghana for them and then ye betina back ni ahwe who then is the problem. Into when you are the person you are no, you will cause never would do. Na Sakwan and Timmy and South and Tina no taking your honor dear. When you will be a was a man attention. One on the car, it's yetiemu, and I will also your king. He gave out all abusive and insultive words to the king. So we a king that is still crew and there was two the Kumasi ABC the Nisua, and say a problem out there, and you no problem. A Juman at Yama say, you know, and you like a word you might papa. It's Yama and Nimbre, Nayama, you say. I say at ya ana diwe no abano, be who say Yakwa as a buy. A Sikajada Roma, and near Radiada Roma, and no be say Yaba. I beka Yinaya boom, a man Santaya Bakone. That time when I am by no Abian community chief or me wo beni ni me ho e wo apiso bengazi wo ho bati wa ho besika dwane nyame adaroma etimi akofa saa we so abeka nyina ya boma ye ba ko opese etimi sori gina ye wurachi ni etimi fight for the right cause na saadi we etimi bua e ma ni gina e ma ye na I think say neme ko ya ma ye na Asante be kra behwe na the people that know the king na mo ba ne nche be ba because ampa. This is the king we are talking about, not the Kumasia or Moja politicians. And Jayamaya, and that was his scene. Yeah, that's it. Yeah. Mami bisa semenko the whole overboard because we are people might have different about Tatanima, Aquaba. Ben,
Yeah, Nsɛm a chief. sɛ a ɛna Asanteman yɛnya bɛbɔ mu obi wɔ hɔnom a ofi Koforidua Adwabe, obi wɔ hɔnom Yeah. a Kwara So, obi wɔ hɔnom a ofi saa de wei nyinaa ma yɛn nyinaa na akɔyɛ sɛ obi adedin na Mm. sɛ obiara no atu obi obiara nkan yɛ sɛ obiara yɛnhyɛ dɛ nnum yɛn ho ana biribi sei but this issue a rising up here by ama yɛn Mm. nyinaa yɛasa aba back as enuafoɔ baako ɛne ɛyi. Mm-hmm. Do you think sɛ ɔhene yi a yɛde esi apawɔ so yɛbɔ n'akyi he deserve a little bit of credit for making this a pull yɛn nyaba back? Well, so measure no the two sides of the coin. Ohene na woka na asɛm no, his position as ohene no ankasa no ɛmmoa ne nneɛma bi a wɔyɛ ɛmfata ɛde ahenia anim ase sɛ sɛbe nkwala nketewa a nkeɛ kora yɛntumi mmɔ ne dinwe nyinaa yɛbɔ na meka ne saa koraa no na ɔhene asɛbio sante ama no pompo nsuo de asɔe pen sante na ɛyɛ ne man hene deɛ na nkɛnse sɛ nkayɛ koraa no yɛka na asɛm na mese aka no sɛde menim amanneɛ nim nneɛma bi no ɔhene bi a wasɔ pompo nsuo mu asɔe a ɔbɛyɛ n'adwene sɛ ɔde asanteman bɛdi agorɔ anaasɛ ɔbɛtwe asanteman nneɛma bi ase bia no pompo nsuo tua ne ka because a pompo nsuo afena no ɛyɛ bosom ɔman no mpɔmpɔnsoɔ nso na deɛ yɛ ne nyinaa no bro so ne ana ne refi sɛ ɔsɔ pompo nsuo mu ti deɛ ɔbɛyɛ so ɔde ti asanteman bia no ɛsa bɛyɛ nhyira ma asante ɔhene bi a wasɔ pompo nsuo mu asɔe akyerɛ santehene pɛn sɛ bi santehene ɔbaa kane sɛ santehene ɔwɔ so yi bia no sɛ wode pompo nsuo asɔe pɛn a deɛ wobɛyɛ tie sikadwa bi asa adane ɛfrɛ ne sɛ nhyira de ma asanteman nti sɛ wobisa a deɛ ɔyɛɛyɛ biara no na onim sɛ ɔde sɛ asante bata saa bɛyɛ nhyira ma asante sɛ deɛ traditional kaeɛ no sɛ abɛkan abom madi kan aka dada sɛ abɛkan abom yi na unique way bi a wote hɔ a wonte aseɛ so ɔho because na ebi koraa mehyia chief ɛwɔ baabi a ateɛ wɔ America ha nka metwam kame nhu sɛ me nua asanteni kame nhu sɛ sɛbi efi a yɛwo wɔ mu wɔ fankyene bra no efi a yɛwo mu wɔ mu no this opposite a yɛwo yɛ faako kame nhu sɛ sɛbi ɔhema a ɔsɛ kurom kora onim me na baabi a na ɔtɔn bɔɔdeɛ wɔ mfa asante new town a wɔne wɔn nyinaa na ɛtena asante new town onim abusuafoɔ so ɔho Ɔhema nim no na ɔbaa ti wa ɔwɔ yi na nka mi nhu na ɔbaa ti wa sɛ sɛbi waware mi nua bi pɛn Me so nua ate the aseɛ province chief Esri or can see man no Esri nice. I don't know why. nti that's funny. na menim sɛ me nua ketewa bi edi polisi ɛwɔ Ghana a abere bi ba na mehia polisifoɔ mo a metumi afafo na aboa no afrɛ no sɛ bia me nua adeɛ seesei nyinaa betumi abo akyɛ sɛ nneɛma a ɛyɛ ma yɛn no ɛso to the level say ye mu bi kura ho ka wa ha yɛtumi kura gyigyi sika de kɔtaa yɛ nua n'akyi anaasɛ yɛtumi de kɔboa dwumadie bi a ɛkɔ so wɔ santene nti sɛ obisaa me a mɛka sɛ deɛ no ofiri sɛ ɔde sɛ asante no aboa yɛn ama asante yɛ yie mmɔ And you don't think say he deserves a little bit? I say, Penisi said, "Did you uncle Papa any credit?" It is okay I Me don't know. dear, You know, actually, me part of tradition me bow. Any demara, maybe you hear back on him as never bamos why. It's you don't think say yeah or deserve some little credit because you're and actually you know back together ma oh yeah my home. chief me man a Okay. credit bia because me Okay. man a credit a medical credit a make can say wo a wobɛso pompo nsuo mu asɔe a wose wote wo ho afiri asantema deɛ wobɛyɛ biara pɛ ɛbsa hyɛ asantema anim nam eti credit no nkɔma no na mmom ɛkɔma sɛbi yɛ nananom nneɛma a wɔhyehyɛeɛ systems a ɛwɔ hɔ a yɛ nananom hyehyɛeɛ a yɛdi so a bɛsi na ɛyɛ amammerɛ naa na ɛboa yɛn nyɛ ɔno Yeah. because yɛ nneɛma a ne kɔyɛ man hene Okay. so ate Okay. aseɛ Yeah, that was it. aha Yeah, that was one sham.